dwam abrempon anamontuo yanam sa dwumadie so be hemebunu nkran hemebunu den se wonyiri won no bra papa na dache wo beye nipa akese wo beba beye abrempon kai eye ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kosi anwumre no woche Efon Cancer Roofing Systems. Ni osisi odabon san ya ewo Main Station ene Accra Station no say odamasio odamase. Na asida ya sene sen. Samojini di ede contract share sa amani sisi ya dan ama ende odan fefefe. Enie na de odi ni yebode a menkai obia se Efon Cancer Roofing Systems odi canton colored roofing sheet wodan no say mpodie wa tetebo a enkane na odi gie no so. Enti sa wo ye estate developer efiera ana obia odi Chensi di jumano ma ho nye ha ne ko odan opposite Kia station a ewo Central Market na chiri na kotop aluzinc galvanized any rubber roofing sheet ahuro bia osanso free estimate and a 20 years warranty wo bra wato nchensi nyina fi akachi anase ntiamo hotel nchen ho na kotop blocks cement paint ni adanse hu niam nkai nyina so bi wo Efon Cancer Roofing Sheet pre 0245979311 me say 0245979311 Efon Cancer Roofing System. How you chance papa fee? Missy my raw office a hoodoo. That's office how konya dear. Too much. We need a friend of quality office chairs and casa. Every K Asensu Limited. K Asensu Limited. Yes. Wow. Ne silver channel. Hey, I see a ties in crying a dear. And Nuntina so more do your son cranas or what transfer. And to no. Say your chance ya. Silver sham. Woodun sua. Hard quality. Na meta no and a 3-in-1 a series reception for everything including conference tables and chairs. I saw them kunya papa a few set of furniture. Open quality paya and fear the name bunan bosoda for moi. Koke Asensu Limited. We won special ya wo tremu fra no pakusi anwumre kora. Wachi ya na hona babia enya wo ya. A chance ya massage wo. Me free apa na me kope bia to. Na wonim babia ye ton bookshelves and so. Oh, bookshelves. K Asensu Limited kro ya e toni nyina bi. They the files any glass eshemusi hall fe any property no a cycle adabraka ufrika Asensu Limited ya na wo kwa Iran clinic no so and the connection Zongo Junction Flamingo Road for 0244568014 I go kill you with enjoyment. Besine nipa pinu ano mo ntimi yeye ase na wo bia nso ntimi nti ase da kosi se wo do ho bekọ akọbọ South Brumrua Bank akane no na medi apreapre wo kwanya mefa so na medi misika besie na menya ho faso daache kosi so odofo bi kire me South Brumrua Bank a medi me ho kọ share o mo shares ano mo tonim enne se ne misika mu atretra medi mfaso puduyi entimi nu ebranu nie se won so betimi do ho abebata sika bia soronkoin esanse South Brumrua Bank de wa dane ne ho asorobo a wo fa ne nyonko akotokro nka soro da wo to shares ni bia wo so aba be kasika kura bia yi ho na se dodo a wo beto no na be kire mfaso a wo benya ne mfaso bia nso a bank ni benya no nso ka ho bi sika kura bia yi nyio enti so tumrika na nso fa ho be babusua bi entwen no anka se mihunu yanka esanse from nti wo da nti wo ti ho anu apete fa bia kosie ba bi se de be ya daachi wo benya so mfaso na ba bi sa wo hwehwe no ene South Brumrua Bank enti ye de ye bie ya proma mo bia abusua asempetia enti eni sika kra bia impanifo eni nkomo e was 0501584895 ana 0501584890 ana say 0501633188 Now what to say? Adama West African for asa Kenya wo hu bio. E de trivo, edura, ekuma ate, akate, koko ntontom. Ene mo ahodo a edi koko nya, na se koko abre kuafo. Menu jai adanse akoko akuafo di for trivo ho nya agro. Kuafo nyina e bo se kire se. Trivo kum mo ane sa. E ma koko no ho tono na asan asodoso. Enti ama koko akuafo botom ayede. Na nika sam ne se, yemfa trivo bebre. Kakra bi, wo de atwa 10 miles. Nefa go moto bro mu na fele nefa bo koko no bosome bia trivo kum koko muamu no se kum nkosua nyina na eye adwuma basahare so se double trivo woni haw ewo koko mu kra guy say koko board for ahwehwem age atum se trivo eye do papa ye de kum koko muamu nyina so obi pe bi ato a onko agrochemical shop bia ebe no nchen na so onfre Adama West African for ewo 0544 343532
and 0544 348821 and 0544 325030. Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Machonyeji Machonye nuse awado nambawu esiayi Machonye gbe Machonyeji Machonye nuse awado nambawu esiayi Onya komode frama ayena kofo enti sana the frama ebo yina Machonye nuse awado enti mana kofo kokuma se we ye di baby a the frama ebo embo wura hoko yi wade ama amen. Oh machonye nuse awado nambawu esiayi You can give the Lord a dance in this place. Come on. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Everybody say me free. Hallelujah. Me the G. Hallelujah.
Mazwazoli mawakodeji. Mazwazoli mawakodeji. Mazwazoli mawakodeji. Kodeji. Mawakodeji. Mawakodeji. Machonyeji. Machonye said, our God, Namawu, is for my way. Machonye said, our God, for my way. Oh, Machonye said, our God, Namawu, is for my way. Oh, Machonye said, our God, Namawu. You can get the Lord in this place. Come on. So Psalm 36 minutes. Hey, Asana broso them. Yeah, doesn't see you for us. Sit kwa from wa. Eh, na do ni na humo bro. Eh na abro suntia. Yasana baby mu. Eh na ye fiada. Bibi atumi si. So it is the Freaky Funky Friday, live on Ahinka 93.3 FM. Hosiana, Mika free, hallelujah, Mika free, hallelujah, Hosiana, Mika free, hallelujah, Mika free. I don't see a son baby on my betran konya kasia so. And some of the adults. Yes, you see Ghana. Yen dada sitna Bampo. Yen asitna mu ye die. And on yes in konya de bremo. A free sabre copim se non do ebebo. Nyankopon adoma ho brasiem. Ya J waves no ayede aboso. I don't see team now. You ready? Yes, I did. If you that the Bremo, and then your boja here, and Oboja, yes, you don't even send him a baby. No one here test here. Come on. Some of the dozen. Bebre no na atie gu si atowo na empani sese ye koda na de china sasem foforo no ansi a na ya yemusuo da eni titie ene so nsem bebre no na atie gu onim se ndra ye di nkomo ane ye kire se lab technicians ai wo Ghana ye kire se empani fo no mu di kuntuma no hwe oto agudi ya agobone ne senti wo mo so mo di omunkuku no mo kaka nyina di gu fam brebre ama amane nso wa madwabo obi antena ni fie no obeda na ni obehi nkromo mentohwe obi a enye ni ope na eno na mpanimfo a wo mo ewo memra hye fie a oko parliamentary select committee on health mpanimfo yi eno wo tena so wo mo se dabi opani ntena fie ma se dwamfo ne senti wo mo de adesrede nkotodwe gu fam wo mo hu abeg wo mo kire se lab technicians no omumra ne nyina yentena sene yenom asumdwe abua no na ano baba ye wo se wo mu di boa ema asumdwe tumi fa ne ntampa fura no eno mo ntumi nkoso ani nti okọ mayimra se bejafia select committee on health wo mo kire se
lab technicians, they should go back and work. Now I'm engage you more on their concerns. I don't pay any moon commodity amount. Ye bisa say, kuyayo ya dia obi ko school ya. One fan to no so say no me pese me ya na. Obroni say is farming the wisest choice of a career? And ebedi mun komo. Wa wutie me anope wo say wutie because opani na ne be bon komo no wa beni wo kuayo mu. It is what kase kuayo mfa so so wa we ya na me kura meja radio akwa kodoku a. Ijai radio akodoku a. Sa Bozege. How many of you remember this club back in the day? Hey! One, Summer. 3, 4. Na ekwen so kyerɛ sɛ galamsey ntɔkwa no amampani akufo ado asa ɔkon wɔ so no ɛwɔ sɛ wɔde minerals commission ɛnso so de bɛhyɛ mu bi na asɛ deɛ wɔn mo ayi minerals commission de asi nkyɛn na wɔn mo twa fa ne ho saa into ɔpani so de nano ato mu bi na ɛyɛ fiada ɛne nti rent control yɛbɛsua wɔn ho mmra ɛnɛ yɛbisa sɛ ɛkwan bɛn na apɛ sɛ obi ti fie na wotu no a ɛwɔ sɛ wofa so yebesua and into the legal way a o pese wo victim obi e di free wo fie a wo se wo fa so enti ye be hwe ne na no pe e kwan so jojo afutuo nso bebo akwan mu e ya na wa hye ne nso de ama me 41 minutes after 6 live on Ahenkan 93.3 FM. Ne ye fiada me bosome de to so aduanu enwotwe. Yera so afe empim mienu ne aduanu baako emo. Odi Ahenkan Kwame Yeboa ne di animu se executive producer Dwempa Yini Kofi Mensen boa no Kwame Asante ka ho bi. Me wo frɛ me Obuoba Ofori Amanfo. E na ye sinkonwa na no pay. Ye di fiada de na de bremo. We ni oboja ye nti no emu ohwamu ode bibia so to misi. It's why a crowd there, yes, why a crowd. Yantin Sim, Yanko Yanim. You can give the Lord a dance in this place. Come on. Afreya tiesim efo made kuku efo a Davi made kuku efo a Devio made kuku efo a tadan tadan tan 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 Saba Bon I don't see a best young create your hofo. If you more brands, some subaba and check. Now, in the meantime,
ene nkran hyansem we de na no so mu eye powerful pao tie obofo no obaye no oba no na wokura nkrante wokura jan wokura tuo oba ne bisan sa den ye be ko ana na o si da bi na ni abre enem se de be nti no ani abre nya abotre ne kasa ne ho team fifre sa na me so obofo nya abotre ene ne ote ase se obenya abotre ne makasa ene bisan se me de miguo nie metenkran ene odi ayin kan se mra me adwuma wa aboabo ntimi aboabo ne sese mete wo no wonam o kire me se ene ye woni ma bibiri sua amen konkodi nkomo wi mra na me nkire o asem o ka kire me ye ra ni oti yankan no pe ye mo ache ye ni o apo mboko de nyame adom wada roma na efiada me boson de to so aduonu nwotwe ewie mo bra nsem fitia no pe yakosi anwumre ejina sen yo ma mintia wetie fu na ewie mbobre no me pesa me fa me fi mpoano ha ene sen mpoano ha ne fa efi aflawu hu kita so ga ko petman do kete krachi akachi ne mpate mo no anape ewie mbe kusu ema ewia bebo ama ewia no me se no doka kujina be 32 degrees Celsius anape ya ko be 8:30 a ko do 10 no so ne be pete kakra be pete wo ni amabobodin afi mayenko the northern portions of the country wale na lerugu savelugu damangu yendi tamale boga ne mpate mo no anape yemu be kusu ema yemu so ne doka kujina 37 degrees Celsius yakobe 4 akopen be 6 no so be pete wo northern portions of the country afi embra if mountain that is the middle portions of the country kakwa sefi bekwa kintampo techima bono sunyane kumase ne mpate mhono anape ebobesi ema ewimu be kusu ewi abebo ama ewiemu so ne loka kujina be 33 degrees Celsius ni amabobodi so no nso ento wo ho na so uko eastern portions of the middle portions na nse ye kanu asamankese kuforudia akimodan abuabu achiase suedru nsabane ne mpate mhono ebi mbe kusu anope ema ewi an bebo be 58 eko ema ewi mo so beka kujina be 33 degrees Celsius na mia mabobodi be dia mia ne kwa ewo no nso ne be peti ebi be se 2 yakọ be 4 no ibenya showers kakra ewo asamankese kuforudia akimodan achiase abuabu kide a bepi nsaba ene soedu nso ne bepete kakra ewi mo waya de ye beda si bebre bibia ne nso along the way obetimi asan ate asimu dia brain wadaroma yo ye da si bebre papa yo yes that all right so papa ni ene ne kwatwetwe enkomo all the way from Ghana Meteorological Agency wa mo atena ye kasie mu onkran ena wode ewiembo bransam ene dayi apue mantamu ene o menya fanan bi ede to yanim no ye beto aso na yakwanim yanku yanim enti abofo ne nsem amde bae ne metwa so wo bae no ka kire me se anopai wo kwa ka kire ahenkan atiefo se na mo muntie ensem a sebe ene na amafo fe ne bad energy asem a wote a ete usunsun so no mamuntie da bi ntie mamuntie enam sesa osi an osi obi wo ho ne mo a wo ye ne den ompe wasem da ye woni pani bo ne mo naturally no ye bo ne ba se wo metan wo enti sa nipa no asem bie ne won mo be pie firi ne mu aba wo e ba be se wunkunan sa wo nipa no obofo ne si twane bo osi ye ne de ba de twane bo onipa bia ono no why na dwene se wo ho mframa kra ye ne tan sa nipa no yo tamfo twane bo. Don't give those people attention.
ana bibi so omofo no sa adentia wo se nipa ni bia ye omho enipa bia obi nkoso ye omo ahi omo tan obu akra wonte udin da wo hunu da udin wate enso ho ye na si keke hwa asem bia na no akosi agwaboaje o Peace FM kan ye also ono mo na obi sending the message na o ka che ne se owa adamfo bi na sa adamfo no wo no eye ma ni o send ono akosi ago no message no ni o send ni akosi ago ne so ono no wa adamfo bi na adamfo no aka akire ne se sa maame na owo Peace FM no a wo sere sesebi kurasini no na weina na adamfo ne se osere se kurasini sen oso sa maame do kurasini osere kwa sa enti madam yo send akosi ago message no no de wonti akosi ago ne da enti woni say sometimes akra no watamfo kra ti bi ma traffic che e wo abrabo ho otumi ma nipa behwew watamfo omutumi eye brand influencer na wa sewo enti no osewo sa no a na ni pepe wahwew enti se wo ye ensemchoni na ye jiu gongongo ne baba ye bodin obobo na ma otirimi oda sa nipa na abebo odin ni nyina no enwom nyina no mpe wasemu ye obu ono ma obi akose wa kire ni nto no so bepe wahwew enti wo na ate se oboba no we me pe na hwe no a ma otirimi nya oda se nipa nyina pe wahwew hwe obu ono ma yakose wa kire no eni nti no obepe wahwew unipa ban se de tie enipa nye. I will continue to say this, to say enipa nye enti so omunu kwan abefa so ni nipa be nante a nyankopon ebe hyira wo ama abrabo na wo bɔ no bedi yie hwɛ ma me ka sɛm nkyerɛ wo akosi agode ne me de betoa so abrabo na wo bɔ no so opese wunyini kyɛ opese bayifo no so ɔyɛ hwan wa bene na ɔto aduru a enya wo a ode anie emfa nipa ho adwombɔne nhyɛ wutirim obi yɛ obɔne ɛhɔ no a ka kyerɛ no my friend you did this me mpabiem nya biem emfa nipa ho asɛm nhyɛ wo mu ontimi ni nipa nyina anya free ane de me ka kyerɛ wo obi ho no ma wuhia na wo honhom kra nkyerɛ wo sɛ ne nkɔsere ontumi ni nipa nyina anya free ɛnma me nsan ka saa asɛm wo nkyerɛ nipa ebia na wa adwuma mtese ya adwuma yi ɛnyɛ sɛ kyenkyena adwumayɛfo wa adwuma mu nyina me ne obi anya free na mmom aduru adwuma ne dia I have to make sure say ye jele yensere nya ya adwuma but no nya compulsory say me ne wa adwuma me ne kyerɛ ade me ne kɔ asɔre me ne kɔ school me ne wo kuo mu no kyenkyena ye nya free onipa ni bo ma we den honhom kora mposi da bi madam we me mpana damfo wonte sɛ me honhom kora ka kyerɛ sɛ me mpana damfo enti wodi sɛ wotiri mu saa na oni nipa nyina nante akoma fan mu obi yɛ ɔbɔne na sɛ wo mpa a enkɔkeka nkyerɛ nkrɔfo hɔ no aka kyerɛ no wonyae onsusu oye obi bɔne na ɔtwe adwen si so a na onsusu wate ase apane kyɛw na onsusu agyae sa abrabɔ no bɔ ne sei na manyamisuro ba mu a bayi ɔno no yɛ deɛ ba deɛ ɔmo bɛto ɔmo bɛyɛ enye yie da no kra ne meka kyerɛ wo no afi yɛmra kosu adeɛ no so akosu aguso ni person ne message sɛ nea akosie nie enti madam fo ne ka sa na me sei ene ye mebo modin na mati akosu ago ne sere ya ye ka se wo sere se kurase ni no because me kurase ebi mu se me kasa se wi ni ebi ni da obo ba no no oti ahenkan o kasa te se wi ni no yes na se wi fo ye nipa na ewi ase maka wo pe nkrofo mo pe nipa sem kra ye henfo wi fo o mo do mo ho papa wi ni nte se wo a wote ho a wo hu me da na wo ka me ho nse hunu no wi ni onye sa da wi fo omo pe omo ho asem etimi kura wo se me wi ni ama magye atum obi ohunu ne dawo oso osiri se kura sini enti wo tena ho no ma wo bie wa no a wo ka sa asem no eden na obenya free at the end of the day enipa nye eni ntia no pa wutie mi a obofo a wo ba ene se me nka nkyerɛ wo se entie nsem hunu a enipa bi ka fa wo ho uye die ye obi ya oni ma me ka kyerɛ wo o kan kɔ ye obi ya eni nti ono nso so unu se nyankopɔn de wasi yedie kwan no so ne de
so ye ya asenka o ma wumpie ene nyankopon se ono ne waka no onipa da sani bi antimi nsesa no ene nti nyame ayi wa pie oyi wo pie ye no watamfo na asase ye keka nsem hunu e de fa wo ho na tie di o maka fa akosi ago ho o mo se osrese kurase ni nti madam ye se sa ne tie dia ene obetie maami sere nanye wo kan news wa na ne nua no mo kan news yi ba akokọ yi asresem ene maami pass ri mu enti madam ya obi ko ka kire ne se akosuago sere te se kurase ni no otie maami ne sere ye no no kran so ene sere sa de no tie o sa de no no nso tie akosuago no na ne wura ho na nso so oti se maame ne sere no wura ho ni nyina se tufa he e no nso so siriem sere ya enti akire no be sende maame ne message se na sa wo sere yi boni bi anim na sa wo sere kura na no kwampo me wura ho ana ho wo no sere ye maama wura ho kura edwane ye enso so nipa da sani enipa nye onipa da sani o awo akosi agukwa wonhu oda radio so no wate wo voice pe ebe ka kire me se wo sirese kurase ni na o kra de wo no o chiri kokokoko enipa nye no wonder say osofu otaba say wajai nipa film hwe wo hwe moa o say wo hwe animation wo hwe moa film because moa film ni de anya bia wo hwe you will learn something from it. So akoko hwe nipa film a wan hwe ya de bia be di bone enipa nye enti obofo a wo bai na no pese me kan kire say entie ensem basabasa negative words negative stuffs obi nhunu woda nanso oposaw o sewo nanso anopatie sewo tame na enyo na ama me mframa atade e hye me anopa enyo na wotoma me aduane a medi ne enye wo na wo beto ama me madam o kasegu o time ya beregu na anya bia enipa nyina time ya me yere de odome me ka kire wo onimu a ka kire wa no payi se nipa nyina no me ya me yere dome me yere wo dome se nipa nyina mpema sem a me ba abo abukuro mu nyame adom manya papa nom enipa nyina mpema sem a osofo bedi akọ one ne yere na busuafo omo pema sem oma jimia ye omo ba enti se nipa nyina mpema sem a osofo efu nkansa ne yere ma me Mary omo jimia tum enti wo a wo tan me a wo ma maduani nie no minnim ne hawo enti sa no pai obi afa wo de wato tankuruwam no okeka ho nsem wo nhunu wuda wate wudin keke wo ne winhia da wa no kasa kuranya radio so anko onte ne ba bia da enso wo tan wo kokokokokoko yen nsem twadwuma de ya na e problem o because we say half of your life no we live it with a nipa because my better no say no ndu ansa na masore enti my bra boni misuman free anopa no akokopim no ndu ne de I'm living that life with you enti ebia ube unu say said your TV radio so no sa penete oh adwempa yene said your TV radio so sa no te enso so unya akwanya ne ninsia privately ade na mutimi say nipa sa ade na mutimi ke kan samu enim de gu nipa so onipa hunhunu ne da ade ne nipa te sa anopa eminia so obi sewo so obi ke kan ho nsemmone wadwuma na hyase no instead say obeba baby say o secret ne sen o ye den na wa kire ne say se wo bie store na nipa eba mu aye sere kire no na wa keka sa afela we bi di a kire no so wo ma ene wo tie akire ho ene ototo Obuoba park so ne o kan ye Sam First eduro ade wo ba na nsen ya hu no ntu wo ba na nsen ya wuhu no na ye den wuhu no wo ba na nsen de na wo so ye ho munya no ababa we onu na o kire se wa ware ye nti aware ni na I just can't think far o se wunya na then na obenya film jai obofo ne se me nkan kire wa no pay se me ntie sa ansensem no sa ankrofo no bibiri no ayare wo mo mpebre bia bo abrabo mu so don't listen to them, don't pay attention to those people na mom ade na esi wani so
me ne media simenso say Ghana hey wo mu po Ghana be ye NDC ne fo ne po MPP for po Ghana be ye no and no ne me target and I am not swaying from that. I am not digressing today, tomorrow, and in the future. We will continue to speak the truth. We will continue to talk. We will talk and talk. That is the main focus. And I am not disturbed. I am not worried. I am not perturbed. We will continue to do our work because and only the focal pointer your person you do home and opinion yes when you saw a person on sakano and yet you are kano massa focal point in mum and yet wo destination you will struggle to get there any padye any panye intimate womo ensem semwa womo keka awurade adomunya kese ne honhom nkoso amutu yenso no man na semu ntiase efiri juada bepim na fie ne wasuyan fa kan ho fa bobra na so de bobra nyankopon be ma wo so e de wasi ba bi e waso adu si adom ni nti amen.